Aguta enye nne na oba betotu obekwa akọchire be madam. Na dey ebe no wo ho penifo na buye. Yes, ba nye nne enye necessary. Ne kototuo na amande be chiro dem obekun. Odi tuo ni bekun. Wo totuo no na amande be chiro dem so ba. Literally say tuo. But e bia wo ye japadia na wo ye niam bia edda be ma no. Oba nya sika wotete be maku no. Oba nya sika be ma wuntam. Seba oba wonya sika be ma wuntam. Oba enya so obi born nsem. Apo no kre. Dakope ma be ma adwuma nse de bia wo kasa asem no fia se. Dakope be ma na adwuma be sei. Wanya bia ma no. Wiase nyina bete se ne ono na ye be ma wo fie o wo hwefie. Nye tuo no ato atwere dem no. Wo ku be ma no. Eti nenne wiase ne de akota nye bida. Ukomana totuo pesa okura manento. Water pesa kura manensaka. Wobeku. Basa ne man to ma yire nya adwuma. Oh yes, also ye adwuma. Ento nya ni sika. Bakuta to kokuta AK47. Ebia wonya sika bia billions. Wobeku me. Ento be ya ma oba nya sika sa. Me yire nya sika bebrebe Yes, ka se wo na obedie. Obo life. Wo na obedie. Yakuta basa opia na miam seseme. Oba ni basa. Opia miam seseme. Ada wo nyu ni. Enya broki adebi. Se basa bia mesusu mi nyini nti. Ade no. Akuta wiase ade ya pa o wiase pa se. Ukofie na se. O yere nkwa. Basa ya na ya ntuze ya na ya yere no ntimi nya ni bebresa na se be bia wo ti asem ya ko na menam iti akoda wo ne de wonya sika bebre no po life na se no ba na so ma no so skapa akoda entini ye wu ntam no wo se boys ni wu mema ni wu sa ena guess ni ntimi wu ma ni ntimi wu eti oba no wo totua Bema wuntam entri bema bubio dabi akota ne omo ahwe musika omo di omusika o ma anu amenu mienu koto battery sika no uhui so uhui mama royal de aliko e ma sika what is grab what is dabi so about for the 200 100 na kan de over ma for the and you can ba media masem ti awande say enye nne no ba kututu amana ba betwe be madem bema uta mo ba tututu wa totuo oba ni totuo baako tomienu fa kire odi baako kire left also fa mienu kire right what is sisi onye usika sem ne wa de gina ye emfo ni go to say yes oba totuo atweba nti oyiri sika na ado ani ko to so akota obekun fo ni go to oyiri sika bi akota obekun obekun se ma bebre susu efri omo ye me omo krunom yes akota me se da ko pe mo ba ne nhwefie da ko pe no a oba ne hwefie se wo hwefie no wurade a wiase nyina bete ne nananom o mawu ko nyina bete se ne nua na akua moa ne afie tuni mu nyina unikuru juma sei eno no na ye be ma wo fie